Oma yɛnhwɛ ɛbɛ baako yɛ na yɛntutu. Afi yɛtutu gu hɔ wie a na yɛn nyinaa abɔ mu ahyehyɛ. Sɛ megya bi to hɔ a woba a fa bɛhyɛ. Woba a mɛkasa, woba a na wabɛhyehyɛ bɛ no kama. Monkae sɛ mobɛfollow me wɔ YouTube. Handle no yɛ Ɔsahene Asɔreba. Ɛhɔ ɛna adesua no ba bɛyɛ dɛ. Na ɛbɛyɛ a mede bɛyɛ deɛ ɛyɛ nananom bɛ wɔ hɔ dada. Wei nyɛ fabricated ɛna nyɛ bɛ foforɔ no a Ɔsahene me ne m'abusuafoɔ ahyehyɛ no bia. Ɛbɛdada na ɛwɔ hɔ no bi na yɛba abɛtutu na yɛdi mu nkɔmmɔ. Mpanin se deɛ ɔgyegye kɔnta no ɔsene deɛ ɔbɔ. Wate saa bɛwie pɛn sɛ deɛ da biara na medi kan busa sɛ wote kora hwan na ɔka bɛ no kyerɛ wo? Nipa ɔkae no onya abere kyerɛ wo mu anaa? Mpanin ɛse deɛ ɔgyegye kɔnta no ɔsene deɛ ɔbɔ. Yɛka sɛ kɔnta yɛ twene no mu baako. Yɛde frɛfrɛ ɛdwom no ɛna edi kan na ɛlidi band no. Na yɛwɔ obi a n'adwuma ne sɛ ɔno na odi kan frɛfrɛ dwom no. Owie a na ne kɔnta na ɛda aseɛ ketewaa bi. Mpanin sɛ deɛ ɔgyegye kɔnta no ɔsene deɛ ɔbɔ twene kɛseɛ no. Sɛ wɔfrɛ dwom no wie a na sɛ ntwene no sɔre gyina na ɛgoro a yɛntene nka wɔ twene no ase. Nanso mpanin credit ne sɛ deɛ ɔgyegye kɔnta no ɔsene deɛ ɔbɔ. Ɛne sɛ saa onipa no a ɔfrɛfrɛ twene no ɛna twene no a ɔfrɛfrɛ no saa na tie. Ne duru baabi a nananom susu sɛ yɛde bɛtumi ma obi a ɔka egya gum asɛm ba a na ɔfrɛfrɛ asɛm. Ɛtɔ da bi a bɛhu sɛ asɛm na ɛba a nkɛnhyɛ da nhia sɛ tumi nyini yɛ kɛseɛ. Na obi ogyina akyire no a ɔde n'ano to mu nkame mempene na ɔsosɔ so no sɛdeɛ ɛde ambɛkyerɛ bi mu sɛ afenenefoɔ gyegye agyenkukuso a ɛdane aprɛde no. Saa nkurɔfoɔ no bi no ɛna nananom sɛ ɔmo gyegye kɔnta. Na asɛm no a ɛbɛsie no ɛsene sɛ ɔmo na ɛde baeɛ. Enti sɛ obi gyegye kɔnta a ɛwɔ twenebɔ mu. Na ɔno n'adwuma a ɔyɛ no ɛsene deɛ ɔbɔ. Nti obi a otumi kɔhyɛ obi asɛm mu takra wɔ gye mu ma asɛm no gyina no na yɛhwehwɛ na yɛnhu no no asɛm na ɛbaeɛ no ɔno ɛne nipa a asɛm na ɛbaeɛ korɔ ɔsene deɛ onya anaa ɛsene deɛ ɔhyehyɛ asɛm no de baeɛ. Nti bɛ no yɛ deɛ ɔgyegye kɔnta no ɔsene deɛ ɔbɔ. Ɔsahene munim akyi ɛwɔ YouTube ɛpea o.